ebusuafo wo mo hwe de hia multi TV dish no na eteko na de firu ande atwede ho apija kosoro sa wo hwe we a satellite wo hwe se de start time okora mpunka ho nchetilisi efiefu afo a munya podere adenete kwa mo ye ne rim ho dwuma no mehwe ne nyama mo na munya ase mu dua wo wa na apija na tententisi wo hwe wi obeden no ayo ho dwuma so atasi nti yesere mo ala dish na te kwa no siga ne ba mo ntwen ma ye ne amra ne mehwe ne nyama mo wa hwese no wesi be pija di discover lembi ni si ade no so no discover lembi nke hwe nke timoti eni DSTV ba so hai nti afin be am set TV no hwe di aye kama se na settings ni tio ana wadi dua o so di de ko wo no pija na tenten ko hwe awie no de anu ko hwe awie no ana wo gina kwa na wo hu even though strong this na kasa ko bisu na wo hu no abusu afo nti esere mo e ba mo me ni anka se emeye ni set ni kama mama